asɛm nkyerɛ wo. Awareɛ yɛ kama. Mesi awareɛ yɛ deɛ bɛyɛ kama. Na mebɛka mu nsɛm bɛyɛ sɛ bebree meka bebree. Gyeme sɛ amen. Atwa sɛ barima ɛware. Yɛware wɔ ɔdom. Mesi yɛware wɔ deɛ mu ɔdom. Enti deɛ bɛtumi ama wawareɛ so stene. Ebɛtumi ama asomdwie a ɛwɔ awareɛ no mu de agyina. Ebɛtumi ama nigye akɔ so atena awareɛ no mu akɔduru awieɛ. Ɛne sɛ ɛwɔ sɛ wɔ apply love barima biara. Mesi ɛwɔ sɛ wɔ apply deɛ love. Sɛ wɔ apply love a ebɛtumi aboa ma wawareɛ no asostene. Amen. Amen. Bible sɛ ɔdɔ ɛtɔ nya deɛ bɛyɛ ntwa. Ada barima ɛbɛba wo tirim. Yɛ a wobɛka sɛ manu me ho sɛ meware wɔ. That day ɛyɛ wareguo spiritually. Ada ɛbɛba wo tirim. Barima tie ne yie. Wobɛka sɛ manu me ho sɛ meware. Gyeme so amen. That day no waware no gu in spiritual. Once asɛm na no ɔden paa. Gyeme so amen. Wa mebɛka nsɛm akyerɛ wo. Awareɛ no a woware no Bible sɛ ɔbaa yɛ adeɛ a wɔmmere. Ɛne ne ntena wɔ deɛ nimdeɛ mu. Wanka nyansa. Ɔse ɛne ne ntena wɔ deɛ nimdeɛ mu. Bible ka no Corinthians sɛ ɔdɔ kata mfomsoɔ nyinaa so. Yɛnti a meka sɛ wɔ sɛ wɔ apply love. Sɛ ɔdɔ mu odua mfomsodeɛ bi a ɔbaa ne bɛyɛ no because of your love ɛmpie. Gyeme so amen. Because of your love ɛnyɛ deɛ bɛ. Because ɔdɔ yɛ covering ɛkata adeɛ so. Gyeme so amen. Ɔdɔ kata adeɛ so. Yɛnhyɛ no nso. Barima bi a ɔne ne yere te na asɛm asi nnɛ ne yɛka no twa na ɔda de asɛm foforɔ asi na wakɔfa deɛ asii dada no na ɔde aba wawareɛ no ɛnyɛ. The word love wonim ade kɔdeɛ. Gyeme so amen. Nti awareɛ no a wowareɛ no ɛni nyina so. The foundation in your marriage is love. Gyeme so amen. Nti sɛ ɔbaa no a ɔmmara no kɔ ne mmerɛ yɛ mu a yɛde yɛdɔ akɔfa no wabere koro a obi ɔwɔ nkyɛn nyɛ deɛ bɛyɛ. Amen. The Bible munya da jintie. Sustain your marriage is so important. Important. And now I don't say no. In the sight of God, I say oba ya dia amen. And then in trawa dia nimdie. And I want teacher position in marriage. Or the ɔdɔ ɛma abarima ɛna ɔde ahobrɛaseɛ ɛma ɔbaa. Gyeme so amen. Nti ɔbaa ni dɔ na ma ɔbaa wɔ ahobrɛaseɛ.
About your watch myself. Barama, there was so in that nearby. Obiankabi. Barama was so in that nearby. That's it. And the Obano said your piano. So I plan lava. Our enemy sustaining. Give me so amen. Young man is a speaker. A young opening or be a chama. There's a big cover on your chicken. Now, Catahua will be chama because the end of your crew is here at the moment. One without the Kodia Radia. I Jimmy, the DCC home, and the minimum the Kodia Radia. And the Samadomira. The obey me piano, me do kataso. Obey na machira, onguru. Jemeso amen. Me na me kuni sa me yene ni sintoni. Me de na kompai bom, na me nyane kasa chire. Jemeso amen. Sa eniji ebe fra ware mu a. Ni obama ono so na no. Atro. Na no ya. Ya ne yene ni ma yene bi obegina bejomo ara de abai. And the journey sustained it down. Jemeso amen. Sika man who see 2 years of the end last year, the end this year, the Omeka. Be our sustain your marriage. What you say, amen. The person I'm a boy. Our real the bar. So who? Ubuchi ano so akomo no babube wo ubuchi ano so am se kom na de ba ane so wan hweye na ma nsuo hwe ubuchi ano mu a ebuja ano so abeda ko amen dia semri ebio wo ya barama so far as ya wase oba ne pe aware no said your tibia or your property. This is your tibia or your audio. Give me so or your audio. We jump at the end. It is said you will jump at the end with some bomb. It is so more bano. A some bomb brosso. As some Americans also. Because I don't think so, sir. So I say, yes, way. Now, I'm packing up and I'm going to Tomo. Obey the Mudia. Because I'm sorry for you. I'm on Kotomo, my room. When you can't ever. I could have a question about father. Said you about your body. I don't hear one more car. And out to a car or some more. Into a bomb. Every crowd which be a garage now, the car I got no what ma obano sombo maw enchen ka no asechire ne se woyo hunam no dompe de so kasa amen ana sano so yamfa ne se wokoton wo de amame mfa ne sa ya wade ya toa ne to abonten ana ya wade ya toa bi si wardrobe mu ana ya wade ya de trunk differences ya de abai. So amen. So me yiri na ni nsade na no aya aya no kora ohiantete je be so amen. Yon ko suku nwie o ebi ana ma ne papa nkuru sani ositie efiri so mo na antra da ma ko wo no wa ma huru sani ositie enti dan teacher dan coach na boa je be so amen. Not to the man of my said you when you are the other. Our year. Give us so amen. Our year. And to apply love in your marriage. Remember, be your daddy. Our worry. Give us so amen. Your daddy. So we really would say what on the more
at times if you to make job when you have no feel who be a for so no na makoro je so amen tie obi oho no ya dada ba yankana ni muda bedroom and church our bedroom we are part of you je so amen bedroom when you be this there is no need to I said over shouting or bedroom no when you be this carry who say Bible say oh man can be a man who dream no one say can say and then tell what they already a fat to him. They saw amen. Why are they on the son and Sabia? Why are they here? Not the Amukra. Mammy, Uncle Jamie, to pass a bread. They saw amen. Aswan and Sa, Olomo, Uncle Jamie, who could have and Sa. And I dear Mammy, where we are not had to go. Mammy, Mamma Beardy. And she was uncle. When they call be a macro blue park, I saw the same umpire cacra. You do pass. The policy now did the entire with the PA. What you have to do? Jimmy so amen. Maybe I make us a no be the other side with one cat. One cat with the sun, young folks will share your new yard. It always one bama who cry life. I was so done in show you. That's a social free haba. What the afra? Now you walk. A few months ago, I had that is you. They will say, amen. What you say? Mammy say, listen. If you're not a team, you're pure. And then you will become a social. Sabi, men of my hand. Mention will be my call to be so. So I am a good you'll be a baby so. Because you enter a whatever to me. Yenny and Benya Babiat. Baby, I am pen. Yet none here. That's why I don't fear. Which may be fear near will be done. A 90 Kalo to be so. You be near. I'm a cool to manage your prayer. So, amen. Come on. So when you not have one to your free and you have a call man. Oh, well, blood. They come what? They got to ask us. I know you. And you're about for the Kurumu to the same thing when this is to be a friend of Gata. And you people, you got me a card and grant a problem. The way you know, woman, better. Allah. Hallelujah. What do we need the ayah? They may say amen. What do we need the ayah? We cry on the man. No, they didn't. They rat the man. Among Korana, who Mamma said, when you appear. A young mama, I'm your program into the beginning of some more. You say, amen. More to come back, plan love. I plan love. Amen. I plan love. Oh, you don't know what you mean. So, why do I be a man now a part of your work? So, Bonibian in the area of one time. Young Prebi now watch a chin or what? But then you are who so you remember what you mean. You say amen. But then you are who and manage your Pharisee piano you do it. A year and go from down for any way to Munko. You say amen.
ukuro mu ni ge bia woni ne wie school nkofra no bozi ade abakwa yi o abo ni na pa choko na no shumi kola bia de sambo amane the same dona woman no tamne watch him ama bozi anya anu yere nante jeme so amen no yere nante mo bia wo so yiri ni jeme so amen mo bia wo ade ana fa sama ya ba ma na me ne yiri tifie me nioma ye fi me yiri nioma ye fi ye ni washing machine ye wo bi nso krampa me yiri washing nioma na me hata me washing nioma na me yiri ya dia ba afakwa anya me ya ba ma ye bibi ma wo yiri hunu sa wo do broso jeme so amen ameka senya me anu onyam so ba hunu sa dia no a ono so badane do ma ati o obadane ti se wili kapenti a ye nan sisi suwe jeme so amen o timi kasa mi wura dia me timi so ama dia ba so we dia oni ta ba ni yare akura wo mo ano o yare kura ade ayo ba fa memenda efiada dayi ni o ma gu ho ni wura akwanwa ni onu su die ni nsa dam bi amen wo mo pusa nyina ni edu odo mo nkomo amana man kana kura ya pusa ni atiti ansa ho jeme so amen ya pusa ni me nyina ni aya we peso fa we na ya ni gide kama we say tiwe na we say tiwe jeme so amen awari obi pie mo so ka say ya mawari so anaba boa ama wari de ofete jeme so amen anadi anda ipa ofia na me no besi ni oma abaka se ma jibi Jesus Christ jeme so amen ya dia bana ni anije awo ba ni nyama wo de bewura ware yenu ebe ko so ala de yabai atena jeme so amen yama na ntena amio yama na ntena kaneno ana na papafo no enu yama soma ame no na kwada ha na chi osanyem jeme so amen na ba me kra sekan wa wi men kra pese wa wi na bo wa sa ye furu manini na na furu twa so se na ne se te buru ko adenti awa kwanfo ma kodo wa bre opanie umano o yire asori anopa no opra ana wa sori anopa mwansu kan ho jeme so amen fam kwalankitu o mnyina tware wo kwalankitu an siesie o mo jeme so amen o yire premier na kwala no so aye set savo mano wa ko kaduane de bese na o yire ba hunesis wona o mana ya de ya ba edi abasan kwala ni hu mo wo mo do mo wo pia na ba dadi meni mo bia meni Mr. Bobie anana ba I was shocked ankwala wo so mo di o mo ma me achi kwa asore no nkwala ni nyina so be di o papa achi jeme so amen o di ase ka wo mo bata wo ma no o jeme so amen amen
ɔbɛnkyɛn bi ehuru sɛ ne kuru ɛne ne mma yɛ close na wɔn nso ɛka ho ne kuru ne ne mma di agorɔ a mɛka kyerɛ wo sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ mɛpam wo a wɔka kyerɛ yɛwɔ yɛ mmani nyɛ wo koraa gyeme so amen na ne deɛ boro so ka kyerɛ ne sɛ ma mu nya gyeme so amen kaa wo yere kaa no wopɛ sɛ ani asomdwie a anaasɛ anigye a nsa no anigye a no wɔde bɛwura awareɛ no mu ɛda so stay ne a kaa no sɛ wo yere yare a ma wo ho nya deɛ bɛn mɛmma nim saa de ne yɛ bɛsɛ bɛrima yare a na ne yere ho po gyeme so amen yɛhu ne sɛ yɛkɔyɛ adwuma bɔ no akɔnhoma nti sɛ bɛrima no da hɔ a n'ano aduane ɛsɛ nti na ne ho poɔ atwa sɛ wo nso sɛ wo yere nyɛ kasa menteɛ pɔ ɛwɔ sɛ wo ho yɛ deɛ bɛn ɛpo gyeme so amen ɛnyɛ ne hɔ nkɔ yie fra deɛ ɔyɛ mfa gye wa yɛn sɛ kwaku mentimi ma ɔkasa de asɛ mawura nteɛ pɔ ɔkwaku na dabi mede ne kɔ hospital mentimi gyeme so amen ɛsɛ paa na ne ka to wɔda ha wonie sɛ ɔnte nsii nkɔmaa a ɛnyɛ fitina gyeme so amen ma wo yere ne mmiri sɛ me kunu deɛ ɛmɛɛma nyinaa yɛ mɛɛma nanso me kunu deɛ wɔyɛ katakyie gyeme so amen wɔnim aware ɛbɛkyɛ wɔte aseɛ wo yere ka banku wɔnyam na fu hyɛ n'akorɛm wɔntimi ntiatia yi so ne nanse ataatae na bɛrima gyimifoɔ na ɔte hɔ ɛnya mene amen kɔne kɔso no mabawura mesrɛ wo mepakyɛ wo ma memmɛgye na tena me nkyɛ na bɔ me nkɔmmɔ nkakraka gyeme so amen hwe banku no kɔsi sɛ babɛne onim yɛ bɛkyerɛ wote deɛ bɛkyerɛ no ase yɛade a bɛma wo yere ade watwa mpoa wogyeme so amepɛ amen na at times ama no nso ka ho bi ma menka ne sɛ ɔsɛ maama ne kasa sɛ bɛrima bi abrɛ ne ho ase bɛfo ɔbaa la ama ne dɔmboro so a na afei atɛkɛkyɛ no for what granted obɛgya koro ananka wo na wokɔto bɔɔl ayɛ deɛ bɛ obɛgya na nka kuraba koraa no wo na wohuhuru ɛmi kunu deɛ wɔn na ɛyɛ biribiara o ɛnyɛ gyeme so kasa amen tie ni yie wohu ne ho sɛ wɔn na ɛyɛ adwuma bi na wɔn na wɔboa no nti na wɔasɔ adwuma no mu ɛyɛ but yɛwɔ wo duty yɛwɔ deɛ wɔsɛ wɔn wɔyɛ adeɛ bɛyɛ fa bi wɔ hɔ a wɔn nso ka ho gyeme so amen tìmí kyerɛ fufu ase no wafra na obi kura wɔn de obi gyina anim wɔn anim so awie ɔka kyerɛ ɔpapa sa bɛwie fufuo no a ɔmena na ɔmɛwɔ na akwara raba da mmaa afra wo ɔsɛ kɔka kyerɛ nsa bɛ ɔsɛ yo na ɔkɔma a wɔso ɔba ɔsɛ nano a ɛbɛsi ɔkyim bɛgyina gate no bra me pakyɛ wo mehia wa mesrɛ wo a ɛtwam so amen ɔwo sɛdeɛ si deɛ ntia ne ahaseɛ na mede bɛhaseɛ mensuo mu na bɛka hɔ nanso kristo mu deɛ ɛnte saa wogye me so a mepɛ amen
Is it Kristo mo di anya ba? Tisa. If you are got to we are. Sadi abaya ye huru ye ntwu. Edu wa praso ma sori akomache na me nsama pra. Ba twitwi ba fu mamam. E bibi aka. Anu ntina se. Jeme so amen. Ebe du wo so anse bi bra we ye na de wa ya amame. Anya amame pa de na wa twi de. Ene. Enye. Jeme so amen. The answer na be cross on je sabe de apra. Eni adwa ye twitwire baka cross no. Edi amusuboni jeme so amen. Igusu amen ya adwuma ya na abusa ho ba pra ma me de. Because na bia no anu no. Sa na wotwe na breki. Ai! Ani ana me de ba ti apra. Because na bia na wotwe na breki bosoma no. A breki. Was a call now to you know what you do. You may so amen. Because I'm not even to be practice. I break you. I or something to me say okay. And then I'm about to apprend you. Enuntia. Yabasam. You may so amen. Our yet. Our yet dear. A sojan coupon and me. A sojan be and me. Now, baby, I'm sure Israel. Israel by your back bonnet or by your back, Sabi. Never me, I'm Sonikum. Your Yanukuno, I'm an enemy and so on, or by your back, no, you'd be beautiful. Jemaso, amen. And Conquan Patas and Open Marama. Israel, by your German for. Guni hufi membasa oba bi beyebi jeme so amen ya oba what is Christianity when is Christianity ya oba Kristo ene ne ko hia ifo Kristo ne ko hia ifo me karo kura de ache ya kawo ye pa ne aka Christianity wo jeme so amen yeah, many aba. Mama Samra Biu. A yes, sir, Barama. Obaka, you don't dangerous. Cover your wife, what? Nakedness. Was a Barama Kata, you don't dangerous. Ah, Mabawa Namhay. Umari be a woman will be symptom. Sada Mama, why Umari be a woman will be symptom. Who are 7 previous. Mama can say, Oda Yanama Bonte, one and number of me or young Cromo. What would be that? Your young Cromo Crana Maria wanted. The mom, what channel to her? Drink, get it. A China, a chance that dear. And only kitchen catcher. Kitchen catcher, poo, Ketecheno. Je so amen. Ebi huru no. Anu ya mbra woni ne wada mo. Na na ho aye de ba. Ya fa na di nkomo mi kuru ankoro mo dodo. Aduro be na me be so ne hinu. They say amen. Opera amankromo. Tiaria amankromo. They say amen. Obo wa bra. Otowa obo daya ya na ntiri haso. Obeka nkromo. They say amen. Amansu hebi o. Amansu hebi. Yama amanko. They say amen. The man the need to say car we are bearing. What a poem. The man so heavy. Into the moment here,
ya wo nneoma ekoso ode abai ni mu jemeso amen ebia no oba no sabi monimu a white aye no jemeso amen enti aka kona himfie nyina problem ho anfo kogire bonten ka ya yare bua no na sa yare no onya de abai cover you nakedness cover the nakedness bonso akwagina na chele asemo die awi mi acho me kwa sa uni ami bro yere ne yam so yare o betwo Yes, can be a one on a yannick to a crowd. What? A free sovereign, what done for no? Oh, you pure. No show for catching will be. Jemeso, amen. You are selling your nakedness. One casa, what did you want to? Jemeso, amen. So about it to some way so whoop. And that's what I said, you may free feel. Or baby, I want to be pressure woman and one woman drew no idea. Be very careful. What you must amen. Cover your wife what? Nakedness, let me grow what on Sakataso. I say, I ebetimi ato so dunso chano sayare ba anono a dunso ne beguma mo nka ya na ba jemeso amen kipo buano say you obenya ayaresa there is no need so besalen jemeso amen fanan ko trawo ma me ho ma Say come you think komo bi amen say me no think komo bi na you may be koswa me tiase oba na mo ware no no say yes what do so the pia manya diketwo o e bi if you see me oma too much. Amen. Some many your bar or you need to fool. Not to the Buddha. Obaka Joseph, one man of Buddha. Obasa to Fuakatos and can't you be a da? What you must say, amen. Cover you nakedness. Cover. What you must say, amen. Cover no, catch you near. Baby, I saw you. Or baby, I want to show you. I got chance to cover who could nakedness. Also, cover you nakedness. Buono. None of the Tia Dia by one. Cover no. What you must say, amen. Cover. Now I can be crowd the TV. Only TV, flat TV by only be at the coupons only be. Or Toby and Short I attend that TC move. Our the quarter pass and fear do no money. Am I? You must so amen. Pa and can promise you that. Napa antenna issue. Not half of my social for the window. No, Father told them. You must so amen. Yes, I TV knew, but I'm one is a child. Obi come on, like I say, hey, Omu TV. You must so cast amen. The matter what is here. And free with them, uncle opponent to them and catch up with the TV. Don't do that. When you be done, and you be done. So call, who free? What damn I go?
come by. Master. What did you call them? What you know is open my brother? Jimmy saw amen. There are so many. Tom. Have you any fear? No, be on it. For a crop to be seen anymore. For me, dear woman, and sugar. Fancy a petition. Can anyone grab a beer so? No, I can't ask no beer, so no, I can't ask. We are to your day. One way be on it. Jimmy Sokasa, amen. And the crab galobi. And I didn't switch any cookies when you. I'm so planting God and I are my view. Cover your husband's nakedness. When this is coming, swimming, when are you going? Jimmy so amen. When your crest can form under them. No imagine anyone can find that here. Jimmy so amen. So then your crabula. What's up there? I feel, Mammy, I don't know, brother. The person we grow, but just scary. Walk over like that, so we will feel. Yes, how about that? When I want to be a mark of my, and I be a match, I want to be the way where the big room on the macro, get to the cacao about me, who said, didn't I? What is your winning? One knows who could have that bathroom. It department and Nichian pay. And I don't know that time or who and himself when you're bathroom. Give us all amen. What does a Sunday when you feel you? You cannot that. Cover crew nakedness. No crew some cover what yet. Jamaso amen. Mama, we hear the hope and you know what training. We hear the hope. And the Akasa before you know. Defend them all. You won't come to some and I'm here. No. And this hour, and this hour. You know the onion so bound to be grown. Give me so amen. Defend them all. So I don't be as here. So you don't give me a was it. I said, so who wouldn't answer Kako and Jimmy for? Who bought one someone? Wouldn't answer Kako and Jimmy for? Jimmy saw amen. So a Bribiano. Yanya dia Babua. I said, we're my company. Na mama mfan mesha saadi a mechire mu obi akọware ya na ne yiri ne mu nkwan ye de be so amen okọware kurasi ni bi o ne mu nkwan ye ode ne ba kuro mu kura no okọfa high hill man wo se ne dem hu se ni pa ba no aworo srepa se di oni mu nante na mo kase de ame amfan tete ne kwa ye no. Jimmy so amen. When the moon quiet, once you walk on moon and your war still, and I'm a more fine. Contour the name, one more nigga, or try with me the tree to torment trade and know the tree. Is that when to be done? Yes, no. Then you tell grass and the amen. From Fonda that you are the show. Teacher. Anna, I'm quiet. Why are you not bank? The cruise is also one graduates. And to kill Maggie, see a deal good. Rako, one equal near Pusabu. What come on, my friend, as you stroke on 50 years here. Amen. Once yes, is a good. Was Timun Namana which it's a Kumagi dinner dance here. Anna,
tie kwa adwuma manager de o ma kofia koya aduane yira ya aduane o medi o kan na o se manager mindi ari o se aduane ni nyede was me yira sa manu mo oba na me ko ware no na mo so ma ware kurase ni ne nsa no bo enso oba na edi aduane a enkasa anya so amen what did you tomato so good adia bu no chi amene ekekada furu kekare anya of a manager very no akachre omo free hokoi another day no call secretary bin sufie omo nso ho bayira pese aduabo mu akwekara no osenye no so me yire na ye aduane we ma wa ka ba wo say yes wo di aduane me say eto da bia mo foma ni hwe prase se so de yire ni tu no ho amen ana manager ni secretary ba adwen poso o so ba ma wo yire ne yire ayaduane amen ana mo friend say am ya do Monday ya baba wa be didi ti o mu ya adwuma Friday no na manager yiska no say 2.5 for come my wife ya be call lunch o fie now yire na wo di na twa ya soma twa no ya so akodi ni nsa no nkwan kakra jeme so amen ya pa twena nkwan ko bi lashu anatra kontwena no eno ne ani je ho eno akachira ba mai was me yire ba bon kwam wadi ma wa ha do yire bejai jeme so amen anya ni kitu o ba nso yade o ya we wona wo chire na kakrakra wa wonya de awa ha fie o jeme so amen obi ti say ofata ngware ya obi ba wa meka tire say eno ofata de woni ma bi chire wo so afra wo no a wo chimi ko jawo je me so amen ara mo nyame so ba fie me menda no ase anu mo makaka ntokwa ma no se di ntokwa so omo ka kira me say be ma ko mari class ena me do tu omo ho me me tu me ho se wo de wo so ba bi ni ho ye ko manager fie sie ko di dem se ye ana ne nyende ana ye ko secretary fie me se ye omo si me ma wo fufuo Monday omo ba be di lunch fie wo ba ye ko bi nkwan na atwene nom pre kwantwere no oba ni no se biura ade na wo yesa woni tua sa me nyaade wo se ye di obetimi jeme so amen ye di obetimi so dia me kira wona na amnesty mu ho atira so mfa gende di die mfa nkire mpro oba ye ko pepre contract akasi woni mi se manager be didi jeme so amen te pro contract ko pakasi fo ko bi akakraka tre jeme so amen ko to ta twene nom ne o twene nom ba fra wi ani so ya nkwan na won steamy no saba ya nkwan na won steamy no saba nkyere a pro o tiem obadu ha adu oni mo noa ani anwamo na no kura no noa no ankochi no ba usama yesu baba cover the nakedness cover jebe so amen susu ma ni sinto empie fa wodo e cover
Tell me so we are Bama. Our son, our warrior, and attempt to the end of your life. Our so I apply what? Love. Obey that danger or yembiani when you have crossing to any mawaka. Or move for about 12. Kai ya lam cruise abesuo. Manager ni cruise. Ni kuro ni manager ni secretary no ma befie. Omo bedidi. Obey kan kwan hwe mo si. Aya no na kwan no hwe. Obi abontia no atresant. They be so amen. But I can't cut them as well. Second became Jeremiah. Now, Obani so was second one in the washroom. No friend who could say, Obani was a smacker. Something in the year. I found out what's a man. Now, go find was that's why I'm going to be lost child. A train, a train, soon. The baby is a man. How? We went out. If phone is out to a place of your own boss, maybe can't find Quano. Abradano, maybe two. You may so cast out. Amen. For 40 Besua, dear, manager to me got trouble. Now, Grandpa, Besua, let me go. We are all. The obey she and Quago are dear come. What they but now. Manager was well, we sent in that be okay. You see a new and a sentiment. Now you don't show you about it. You must say amen. You don't show you about it. Grow. Don't shoot to know. So they are much of a background. Lady Peloka. Amen. Of faith. What didn't grandma see you, Anna? Grandma, go around the top. A good I can't say that you need to go to go. And what bad will be yes at the soup. But some kind of son was not or no or a tribute or the no was said. No one no. I thought it was when you can go for your name. I don't know. A children quantum, Fanchana Bra. You may say amen. The unicorn said, "Get your boss in every pejabla." That's not the only one venture on to. Was a mere imagine says, "Oh, let's say your mom was in no mention as a father." Amen. Or confirm it because of Donald. When no one did it yet, that's what Donald. About what is it? What done? Obey time when table so to be seen. I quite far teaspoon, a spoon with the number 2. Or she will go down or cow. No, I can't. But Carver was in Tribu. No, Sunday, number 2. No, here go chow, no, come on. Tell one manager, say, hey, what's on car? I don't have one to the side. Jimmy, so amen. No, John was okay on the media, and Sunday, the one you kill. But you're my class. Kurumebu so. We travel for now, what you're from Kuruma. Shut up. Just a quana young so on time. Manager Tekura. No, the shit. What is woo? Amen. Odo. Was all the other one covered?
amen. When dear one Timothy, no meeting on over. No more coin, what Tikobi, no more quano. Dear the ananas one deep, we are not Tamon Quana Tria. Bob, I feel not ready to say, I'm going to say, I feel manager. And many who say, I feel about the bass of a you, man, manager. I don't go back here. Oh, if you are not your wife here, and Quano so, come on. The as a century word, you are my son. Jimmy said, amen. And now, about this, oh, Mura. I don't know who made the masses. My son was what will be the watcher? Was one entry beyond him. No, secretary said, no, and quite now with the entry. Was an country woman committed ready. Entry beyond him. Hey, sir. And your punch about and tribune. About the Sibura, and why do you come and say, Bibra, and I come with you? Oh, it's okay, next time. Jamasoka, amen. Manager on what to the bottom 10 million. Jamaso, amen. Bama Koya, and you don't mind, and he did it. But Jamaso, amen. Mura. Wakatama ni huo so Jamaso amen. Obana ni tie mfrifie hoda ayawa wa wote ayawa abo so nchane nani jamu yanko wa kurasi ni hawari yedi aya pao bawe dia wasam dedeko mukasana ebiane wantimi ande wasado wadi nchire kuma sano yanko restaurant yani yanko di kurasi ni bi kura wotwa se be wari kurasi be wari kurasi siasam kwa yanko ba bi na kura mbedefie ko ba mo ba na to ne de ba adwentwe ka ba to ni su ka na watwe on cover Jimmy so amen but obano ba man apply love Jimmy so amen what the need to cover the nakedness Jimmy so amen nti obeka sawari anya da wo awari Jimmy so amen agidi onim sadi esi ya de abai ba jodi amechire nti ase wo amen odo ya de modu woni bi say odoma enipa ni bere aware obetimi ware ama na ware ba ya ni bere emi ya dini trap ama foforo mpo sorry am me so na atratra wonsa na didi di matam hwe brad me say you see the city ti woman wasa wedia bi matam mo bia ate aya wa yedi o didi harate oya ni oma bona na me koka won se me kam obi abate Jimmy say amen. Cover. Jimmy say amen. The person there, mo worry here. Are you so bad for Obewa? Obey apply. Respect when it is. Say the tibia. Do good.
gyeme so amen. A different person na ye wukuna duane. A different person na ye wukuna duane. Gyeme so amen. Obed a different person amato. O bedroom a different person na siesie. Wukuru boxer short a different persons. Respect yourself. For nidie ma wo. What you so amen. I told you be atamo yere na to na so. Pebre. The wa to try more with come. Na massage na na. Amen. Ni nyina ka se o. Amen. I told you be. Hello, trans no atabere na to session. Na massage na na kakra. What you say? Once or two in the was new one. Hey, the nana is your son, massage. Jimmy so amen. Because you'll be fancy, the year didn't say to the comb. Was Jimmy. Nana, when you are conscious, I mean, this one is up to come down. It will be done. Suddenly sat down, come and answer, sat down, see, now it's such a more to him. I was one or the other. You would be good at that. Would you have known that if you 10 million? I quite it, Nina, and the Oba, the end of the day, that the annual. Okay, young for 10 million to Yemi in our accounts, when coming to me, Yemi. So 15 million, young for 10 million, and 2 for the whole month, and Qualanity 5 million account, about 2 with the 1, 3, and 2 million. Namia, Sikanina here, me hear me, I'm a friend, which you hear me. I didn't know. Jimmy Sokasa, amen. You mean the upper bracket, your empire. When you made double, Baba put to me so. I'm a human to you, at me, Pammy with a mono man. You so amen. And not the enemy yet. What if you have a son? I got it. There won't be any enemy to send no sick cabin. Men come. What don't you pay you? What about me? I sound on our limit. Or don't you see cut the other car? One limit. You so amen. So, bear who is sad the way. Some know you are equal. The winya, the minya. What you so amen. And you equal on spend this cup. Or shed it because when himself, Mopa some of Bobra, Dachi, and to turn to one day, or bet to be beer, or bet consort or better. The year the other. Ya dear, should you Baba? Amen. Amen. Okay. What down my friend? Tomorrow was our person. Amen. As well make a more to power. A father, no man is no can be. Come on, come be the same. When you see car, with the sea to do. I do not take no. Young man, nobody told my team, but I should have team. Obey that, but the best year, or bought Cabia, the Kurudia. And then I should have team. And this I'll be you. Sabram, no, you could ask again. You must show amen. As a trainer said, Papa and Sham Padaro, and Padaro about the Bush, to almost say, when you are near family, so Jawa, when you are Joma. And then come. Obia Pop Radiation, a year and a day. Why did you son? A friend of us that year. One more da. A baya. Tiso. Crocro Cassia to see what you are in an answer. Then I'm sure by minister.
Jeme so amen. Obi ba wi sana no fra busuakuru wa koduru kejetia. Wo ban so obesa wi sana no no nko aka num. Eje chiwi gam no wo wi o. Me kai mara na tofi e wo ho. Egurade. Obi duru nsawam no antobia. Oko kejetia. Tofi. Na no ni tofi. Enu mo da. Mira on mara ya na no twetwe praba heart no. Okofa kramoni bi mpa na ode ne kogina nam no mototo no ho ene twawe ma no ode anyiri ana ode aba ware nti anumoda no Jeme so amen. It's a want to my dear efa pawo ukuru di odu oh no na to me no na fa me me ame wo ba ma ware na me de ntoma ba amen. Yes wo ba to tua atwere ba ma de na nka me nyasi kan tonto mama na nka nyame atom wo bi go trank me wo fere bia e se mani wonyam Jeme so amen. The one dia one group ba bia no yi ma daja so nkabita Jeme so amen. The ba cha what ase nkabita wa ukunu enimu mmerenya efi a wuti wa busuam wa ukunu enimu mmerenya cover the nakedness amen. Cover the nakedness. Ebe kura ukuru fi so ware wo ontimi doshi ma wo ma meda wase ana wanye sika to bibi fa koma ma in the name of your husband ma the crime kuru sa me ba no se me fa mfiri po imra ani ni obai Jeme so amen. Ebi antoma ma ko 5 wa wo tla wona wo toy odi duku ne mpapo nyina ya be sika nso be 5 million etaso ye se be me onya ba bitro ba fa me Jeme so amen. Nso bia na ba ma ne bibia na de ya be cover chronic kindness wo be fia miura me no dinko ya de bia ma me ma me baba be tawas so anya fi dia uni o ti ma na me bi so wa ti me ma fight ya to ma 5 and the duku and a papa and the pay 5 million to so do di e ko so na so me fa brem by promise of the Bible tawas amen. The bacha what ya say na wo ha mo wani ma mi kukiche eh aso wai aso konofo pia sabama Jeme so amen. Man do kakrawa we na abade masie oh man David ya ba ya manabro so na ma mani tirimu nya de ya ba anya no da Jeme so amen. No when I say for to me ba me ba no na to to some de bra enti oba no kru no ni so ba man bi kru de fana sem to ba bi o me ma nya ku pa mare to de aje Jeme so amen. Was ma menu be dinase no hoya kindness Jeme so amen. Very much of our kindness. What would you have to tell me? The Amuya Bia, I was here sustaining a Nigia. Yaya Sunday, ye Kura, was your sustain. What you so amen. Monsieur was here, a sustain. You are a partnership. Obiano wa bread challenge 75 and dead. Nebo kumo se no. Se ni fani tipena e kamo kumo.
ɛka nipadua no nyinaa. gyeme so amen. yɛmfa sɛ wo kunu yɛ adwuma no gu ɛnyina so nyaa na wareɛ. wo kunu yare yareɛ no mu ayɛ dene ɛnyina so nyina na wareɛ. wo yere yare ɛntam ne nkɔma abusua nwane. gyeme so amen. baabi a wɔkoro biara protect na di n'akyi kɔsi sɛ ne ho bɛtɔ no anaasɛ wurade no a ɛbɛtɔ nsi nkasa ma brɛ wo ma ɔdɔ no nnipa yɛ nkɔsi awieyɛ. gyeme so amen. nti na sɛ wogyina sɔ dɛ mu papa mo nti papa mo wɔne mo mɛdi ne ni yɛ ama ɔka yɛ a monhwɛ mo akyi. amen. bɛtaa mo yɛ aso wɔ sɛ amanfoɔ pɛ sɛ ɔbusa akwahye awareɛ yɛ o. gyeme so amen. awareɛ yɛ ɛdeɛ na ɛfɛ sɛ ɔkyewa no ayere kyew nkyɛn na ne tiri da wabɛti kata wɔ hɔ paa so ne kɔn dɔ so ɔde ne tiri to ne kunu abɛti mede yuti na mede ɔkye. ɔno wode ne tiri to abɛti no wɔnyine bɛti wɔnyine tiri hwɛ kwabra ne mu a wogyina hɔ wode wo ho nkɔbira me no so ɔno nso ka sɛ yɛhu firi me so abɛkasa yi. gyeme so amen. wɔde ne tiri na ato abɛti kɛkɛ na ɔde ne nsa ato ho agya ɔgyina ne gye wɔ abɛti ne tiri mu da aba. gyeme so amen. ɛno asɔ adegyere sɛ ɛyɛ na deɛ ɔtiri mu da aba deɛ na wɔtitiw nkakrakra na nso wobɔ bɛsi sɛ berɛkuo. biribia ntaa wo tiri wo nso na ɔtete biribia nni waforo ho na ɔmiamia pempɔ so bia nni ho wote ase a ada no n'ani gye ayɛ deɛ bɛyɛ nyɛ ɛwobɛbɛbɛ kyɔɔ sɛ deɛ na ɔtɛ. wowɔ bi korɔkorɔ na nyɛ wo ma o nyɛ wo ma wowɔ bi korɔkorɔ na nyɛ ɔka akyire is who. gyeme so amen. ɛyɛ wo yere na wɔsa korokoro nyinaa kɔma no ɔma no deɛ ɔmoyɛ aduama o. amen. ɔmoyɛ aduama fruit ɛde ɔmo nso bɛkɔ akɔdua baabi ɛma ɔmo nso aso wote aseɛ. yere no wo kunu no. gyeme so amen. ɛne wo kunu nto nsa ne di ɛnsɔre nya ne hɔ da. wame kura fa nsa to wame kura fa nsa yɛ deɛ ayɛ wo yi mu nkase ayɛ deɛ bɛ ama na bɔ no nkɔmɔ wɔ aduane no ho sɛ wɔlu so appetite koraa nkɔmɔ nti obɛdi ne nyinaa. gyeme so kasa amen. mesrɛ wo a wabade a kɔdware ɛne so bɛyɛ akorɔdi awura kyikyerɛ bi anim. awura kyikyerɛ bi anim ɛne si hɔ ayɛ deɛ ana yɛanyɛ bi ano awura kyikyerɛ bi anim afra gyama anware wɔ ho nti na asɛ deɛ wadɛ pagya ati nam deɛ waa. gyeme so amen. awura kyikyerɛ bi anim o ebi nim awura kyikyerɛ bi anim wosa deda duane ayɛ a wote no mawe wode kɔna no wɔyi ne to wode akye ɛdeɛ na wokora wo nti metiw nkyɛn w'ani nyi. amen. wosa dedam wotitim kakrakra ebi kora wonni bi nkɔmmɔ bɛtia ne aduane no wom wogya a ɔmmɔ ɔni kakra ni n'anum ayɛ dɛn. gyeme so amen. kam nso wie a wo bɛrima no wie a alomo nyame nhyira
And then you say, that you can't make this out. But it's out to India. The young appetite correct. Once or two, and then the idea. Amen. You be a come. Let me repay our yo. Our year. You may say, amen. Our year. Last me catch now. Who bet to be a CSU with your man? I said, stone money. Who bet to be a CSU? Man, I said, stone with your man. Who bet to be a dress with your man? Not shumble. Said you'll be quiet now, Shannon. Who bet to be a CSU with your man? You may say, amen. So, money, your mumbo. Now, there be a combination. Come, Betty green. Papa green, top on a white and green combination. The Biaki council the Chevy town minimum, and I see a wee yacht and I hear it offering the friend offering. Sasawa. The Pansing United this was a train about Borpo. What's your name? I go open another. Can go to it. Okasa baby, na do ho kana man okwasia. We okwasia. Come on, pants. On top. The whole of this year, from January to now, our farm. Do what say? That me at this camera in such a top pants. Do what say? The fresh man of Mukurua. When you had that, when you know the boss who had that Catherine. Don't was say. Or Passaco, Mexican and one for Vintopito. Amen. Yes, sir. Yes. And you want to know class and 2 and now you need to go to. I don't have on your tail. Over cruel for you to them. The new bottom to talk. With 3 more days harder. Because she may be out to me, no big trouble, be no cheer to your name. No. Ubefia. If you're not about economics, when you there, they want one day. Maba we to samana to jeni to nchiri to muko we wi akoba wasa me buta se bi anka afuru sepe e ke kabi a che o ka ko nyina me di watambo e me so amen shan wo go dancing krani ba ma antobro eni di ma hosa ya bama what's now, Mamma? No fear. Sabama who was sunny and sustaining with it. You may say, Amen. Who was sunny and who would be about was sunny. Was sunny. And yet, Papa, or you so, man, some more. And there will be you. What you may say, Amen. I saw my way who is so more day on the shore. I can get about talk. I was there. I can get about talk. So now I'm on it. What about patchy for? So you're the one that you're like. What will be power? What about one more? What do you know? One was up, one below. What did when you want? You may say, Amen. I want you. Safo awariya yema nimdifo awariya yema wana wosuro nyankopo awariya ye jeme so amen sawo wodo ndina ya na bibire kan medo aye no kure enkan sa kasa mepew
ɛsono mepɛw ɛna ɛsono deɛ metɔ mepɛwfoɔ no ɛtɔ biribi atumi ti nkɛnsɛn na mepɛ to ayɛ dɛn atwa mepɛwfoɔ no bi a n'ani na ɛyɛ ne fɛ na wɔde pɛ ebi a ne to ne shape wɔwɔ hips wɔte aseɛ ne to mu odu ne nanto mu odu na hwɛ n'akyi sɛ ɛna sɛ gewe deɛ mepɛ no ne to pɛ no ɛyɛ pɛ ɛnyɛ dɔ gyeme so amen na ɔdɔ deɛ ɛto ntwa da ɔdɔ nyɛ hyɛ ɔdɔ nyɛ si wo kyerɛ ɔdɔ nyɛ nniaba gyeme so amen ɔdɔ nko te sɛ wodɔ obi a wobɛtumi anya accident ne to ne hensi ne nyinaa bɛtumi ateɛ mu wodɔ no gyeme so amen ne se bɛtumi atutu ma n'anum ayɛ te sɛ motorway ɔdɔ ne nti wonhuru bɛsrɛ a wɔsrɛ sɛ wonim w'adeɛ sɛdeɛ ne ɔsi teɛ ɛna wonim deɛ ayɛ deɛ bɛ asi n'ani koro bɛtumi abɔ n'ani aba dabadaba no ɛkoro bɛtumi abɔ sɛ ɛtɔ ɔdɔ ne nsa gyeme so amen ɛbɛtumi yɛ hiankunu pɔsɔɔ bɛte sane sɛ ɔbɛkura ne die nti ɛne ahobraseɛ nti obi nhu ne kuntwuo mu da barima wɔ ha kɔ kɔapla life ɔbaa wo nso kɔ kɔapla anidie ne deɛ bɛn ahobraseɛ bɔ wɔdwe mpɔ sɛ firi na de kura mede me dɔ abɛkɔva me yere nakedness na me nso mede m'ahobraseɛ akɔva me kunu nakedness onyame nhyira mo amen bɔn nsɛm ma yesu ma me nyame nhyira menyaa ne nteɛ sɛ nnipa bɛyɛ sɛ nan bi sɛ wɔkwɛse wobisa me a mɛfa wobisa me sɛsi a mɛfa kɔse bia ne wɔde a yɛbɛbɔ mpae kyɛ ma asɛm mema musa kwɛse wade wɔ bie na wokɔ no wokɔkata wo yerɛ dagya so gyeme so amen ɔbaa mema akwankɔ request biribi wokɔ a ka kyerɛ wo kunu sɛ me kunu ma menkyerɛ wade o at times wontrase na bi kura nsa aba na menka nsɔ so akyiri fie gyeme so amen ɛma bebree wɔne wɔn kunu tia adeɛ baako a na mmaa mo yɛ ɛne sɛ ɛtɔ biribi a ɛnhyia mu die always ɛmama na taa request ɛtɔ da bi a mo nso momfrɛ match ɛtɔ da bi a mo nso match no monyɛ deɛ bɛ momfrɛ bi hwɛ ha na ara bɛgyina amen wonyɛ so agyae ɔnsɛ baa wo soɔ no deɛ wayɛ din ɛtɔ da bi a wo nso maakye ne frɛ bi ɛmi kuro berɛ akɔ akuro ɛgyina wɔ naano hɛda akɔti ara na atiti mi sɛ ɔsɛ ara sɛ metim a waawa sɛ woyɛ abadwe mma na me na ɛsira wo sei gye me so amen ne gye kwaku nso aperepɛ wote ase a wodi de bi agye sɛ bɛma de fra match ɛmaa no ɛsere o asɛm a mɛka nyɛ asɛm mɔne o amen tɔ da bi a wo nso match no frɛ bi amen na woyɛ bɛma nso a ɛno nso yɛ ano ahwere yie wonim sɛ nyame yɛ adom akyena wobɛkɔ kwan so a yɛprepare ne nɛ yɛboa yɛ ho nnɛ nyamira bɛgyare akɔwura da bɔ hɔ na wobɛboa me baabi a woprepare me firi ayi kwan ho amen wohyɛ kitchen hɔ a na gya waduru hɔ ayɛ a wo nsa deda no kom na gya wokurakura ne mu nkakrakra bɔnso ɔda ne ɛyɛ ɔna kwan no ɔsɛ sɛ wawade tua gyeme sɛ amen wontimi nsere bi
India kama. Awaria yo. Awaria ye. Jeme so amen. Awaria ye. Sa family ni je wa wari mu ko bo. Aye wa. O ni nye. Jeme so amen. O afra da katene. Ya mame bitio ya kabati na was so wafre sorry na was so wafre na ba do ha wono ne ko do an wo ba won so ko do na ka chen se e bia so wono so wabere e sa no so me ne se ne man so da bi mabre ebio from march no aku anadia o Yeremia me from march asak mi mo sa ne kotoko je so amen ya ba ma bi enu ani ba ma no na ne no je so amen ani no omo mfre o Ramadan ane basa omo mfre na mo tam mfre ba na fa ba what amen na mama no so am ntobo nyesa kwa ya no the can prepare no me ba cha what ase eja aya hwene pa gu hai ano asa no nsa na nam ho na dia na wo kai woni bi dia me chere nsa di so kakra nsa di de dan ko kura ni madano ko ni sa ya kitchen obesi akọ obekọ ba 10 times give me so amen ni chucha je ne ma ni nyina ya preparation action speaker than what yes ono ura na mu abo aro the way dia ko committee so from pacho said there we see church no ma wala ya kono akono pa wala ya kono na me busa se e ba sa akra mu nyini da o ko sa dindiri bi andim no wani manyini je me so amen adini ma atiri je di akiri woni fo bo ana twene no e woni fie obo ana wo obi so adwentwene amena pampam kurapa adwentwene e me nanim nyini e bia amen so bad no come in kuna ayi wa hawo tira me kase mumi enu nyina asante ase ye adwuma won ti me fra match awia no na ya lo ma betra ba ma sra so wa ya no metra de TV so you wani no mi wa go se kwa ne nyina chira match fra give me so amen akwa na o ti ana wa so so mpacho na ayi sede wasam kana wosi kana wo kwate se awale mu ode ampaso mu ode na de bi pese bi busa se ade bia ne fiti ase no ena de ni genie de eba because na uhwe Christopher eni yasefo kwan fa so de wale no paso bi pese bi because because ama Christopher no na se yadum se ma de mo nim nyansa Christopher kabi yasefo kabi itu ye Kristonia efiti ase na kwa be so fa so a ubesi ni ubesi fa so ade awale because ehu anu a e ma de wo kana ede abam amen tio nyesa efiti ase awale ya awale jeme so amen do ba me bo kro fa mada do ba bo fa mada etu nim that relationship ni say yes it but I worry ya worry give me so amen I don't know make a trust so ko worry wo ankasa no aton fa amudi ba ma plan life me di kan yes and no so na me di ankasa tro ya worry wo dom be se ya worry wo de o dom oba so worry wa ko brasiem ni anidie
te sɛ wodɔ wie payɛ wɔ ɔbaa no so a ɔpɛnie meka kyerɛ wɔham no ntɔkwa ɛma gyeme so amen atirimɔdene mma nsakyidene mma atamnie mma medɔ ne yere gyeme so amen ɔnyeme so agyae wonware yɛ ntia ɔtɔ dɛ bi wɔ bi ma wɔnim sɛ sɔfoa no yɛ ne nua menim sɛ wɔyɛ me nua yɛware 18 years amen wɔnim sɛ me nua wane yɛdi akora anto akyiri yɛwɛ so amen yeye kama awo sɛ ne siti kama nti ɔapla ɔdɔ no a ɛno bɛtumi ama wasompi aba menka nyɛ sɛ wareɛ wobɔ mpaeɛ no awurade yɛ wo yere ma wo na still wonni dɔ a wodi agorɔ yɛmɛ so amen nti megyina saa nneɛma no meyɛnu so take it serious yɛmɛ so amen ɛna aware wie a maame kyerɛ ɛsono ne die ɛna soro fɛre yɛmɛ so amen ɛsono ani die ɛna soro deɛ fɛre wonya ware wie a wone wo yere abɛyɛ honam korɔ nyɛ so aba wo si gyina nkyɛn megyina ana megyina yɛmɛ so amen woso kɔ ne wana mewura me wodie dabi o fɛre anim bio wobɔ dama ma ayere na ayere nso abɔ dama ma wo mmienu nyinaa nhyerɛ da mbɔ a montimi mu a mebakyɛ woate aseɛ wogyina hɔ na ayere aworɔ no ho ne wayɛ sei wɔsesa no nneɔma gyeme so ama ɛma ma wareɛ meboa fɛre bi anim mpaboa ne wɔn waworɔ no wogyina gyina hɔ ɔnhyɛ hwee daa nom gyeme so amen ɔnhyɛ hwee yɛbakyɛ wotie yɛmfɛ no bɛka ne serɛ twe wo no ɔmfɛre wo bio fɛre yɛ da wo ne ne ntam na ɛdɛ yɛyi akoakoro gyeme so amen obetumi agyina hɔ aworɔ no ho agya ne nan ɔntakoro sɛte so na agyina hɔ na ne di nkɔmmɔ baafom mu nyinaa na mogyina hɔ a modwareɛ gyeme so amen na wɔkɔto hɔ afadeɛ wɔ mpaseɛ no wɔfareɛ fɛreɛ bia ne hɔ bio saa na wobɛama ne tea gyeme so amen ama baa no aworɔ no ho dware wo so aworɔ wo ho wohwehwɛ wo nneɔma wohu wo nso wohu no gyeme so amen wote dɛ mekyerɛ no ase wodam walɔke no amyo nti marriage nsuro dam hɔ are ne bi abɔdam nek nipa aforɔ ba fɛreɛ no wɔyɛ ne nipa aforɔ no deɛ gyeme so amen nti awareɛ yɛ oyere hyɛ pansi bi na nyɛ ɔfa tumi kasa no wɔadi ama mpɛ hyɛ wei na wakɔ yi ama no gye wei hyɛ amen saa na wo nso hyɛ bɔ nhyɛ so wɔtumi kasa wei me mpɛ hyɛ wei ɛdɛm hɔ ani ka wɔ wɔkyɛ abɔnten hello ɛka obi kɔni mpɔ yɛbɛpɔn obi aso asɛ ware wotwa no wowaware ka wɔ sɛ awarefoɔ ne twa no ka wo gya twa amen abɔ de awareɛ deɛ wosoro da mbɔ a yɛnyɛ deɛ bɛn ɛwa mo ne di mom monware mom monya biribiara mom na monam mom gyeme so amen
say masa. Hallelujah. Praise the Lord. Daddy me pacho me bisa say etwa say oba de ani die ma ne sofo sin ni kunu ana. Me da say ansa na sadia we baba na ba ma no do ndi po. Oba bia no odi ani die ma ne sofo che ni kunu. Me ka kira ansa na sadia we baba no na o do ndi fie. Je me so amen. Wasa oba di wo kunu ni adininamu dinini baba tawati ase ya kan ya sofo de fra ya ba o sofo de penase ka o sofo ase baba tawati ase bre mo ase mi yoku di ukunu ni o sofo so penase e fa obuo ema. Amen. Praise the Lord. Grandpa, shall we pass me who say? Yana, who say and fairly dear my equal. Nyamina mesio. A Bible. Ephesians 5. And a guy. Enti, say, Bermano, any dear. Let's be a, you were damn near dear Gonebia. Man said, I know my youth, mamma, and not just a Munana. There be no crowd in the diablo. I know the diablo cry, and the diablo. There is so amen. Amen. I know crowd your head out, the diablo. Damn, but talk about. If I show me, but some who say, Bible say, Obana Bema, the Nakupa Cabo, more be on the team. Be on team. Me person who say me ba sorry mu a chepa bet obi wo kra me nim na yere na me nim ni kunu wo hu se nipa na wo kunu wo yere adenti na ba nyankopon fie dia ba sorry fie a ye ntena mom na we kwatena ne ba bi nku na we kwatena ne ba bi nku amen. That's amen. When in baby the entire ya sa as a chance at times ya ni be see share there from the others. Amen. The better I should be a good contract. Ha, a bayon comedy, a bayan goodie, a bayan titi. I can't say with us a folk who are most waiting. To so, amen. You can't say with us a former who are most waiting. A bayan titi. Amen. Fabio. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Oh, one some cases share again. Edo nyanko pansi. Papa nyamisha. Say when you correct. I'm from a year that I you, my information. I am good dear. Amen. And you when you the band work at yourself into me now. With the bad show. I am good dear. Amen. I am good dear. When you're sorry, why are you a good year? Happy amount, and then the county couldn't go out there. I know you don't go out there. We had a great to be created. I are good year. Amen. Amen. Oh, but some share again. I share it. Papa, when you say the best brings him over South West, come up. Someone time from you. If I'm a microphone from and I'm a microphone from. If you see a code, a very natural to us. As if you brother call every young one age and the pass with each other more than now. On Cassam, now Cassim be say our refu. The same thing come it's a more for being seen. But we can come be catch chapter 7 verse 5:1. Make us say Oba without Uku and a ring one. Hallelujah.
Praise the Lord. And the person who says, and come up paying and it's a mini unity, and come up paying and it's a mini unity. Amen. Yo, Bedasipi. I'm planning for Sia and Banusum Fidia. Yan Sanko Kurumotia also Nadia. And I am in Namunaja. And Nam Yami in Naja. Menumi, Luna warrior. A dear beer Samarian who be a dear. Or someone on the kid. Give me so, Amen. A dear beer Samarian with a man warrior and a tomb bomb. The Nico said with this you. Sebetomi Trimua, I was someone bad and do so. And we a young empire now, your church. Give me so, Amen. And the award between you and God. The matter what I say. Between you and what? God. And the radio you that yet. That's why you did or so you can see. Or Mama say, I did you were shot. First year, you were shot, okay. Give me so, Amen. The Bachawati has it. If you are ready, you would not tell Joseph. Now, men can't tell you are not. People, don't reveal that secret to your wife. Between you and what? Your secret is your what? Power. The forward warrior when no map would dear an empire. Minquam to him, Yenina to him, Jimmy so, Amen. And it took up. Why do you know him? Man, remember, the Siam from March. Amen. So, for what were we today? What were we in today? March of our Ghana and some more. All prayers will say for me. Chancha Hanum. Woman of Ghana last time more. Give me so, Amen. What will we are? I don't know from much. What's I see. Amen. Papa Pacho, the question I'm facing is say, be a minimum. Ebia bibi eno marketing ti bi na me o ma bla bom ebia na maka kire no ase mentwen ebom so a na me mo na ane but ono ehu se saa de no na speed say bi a ono na ska na me de to na say bi a enye ono na sabia so na wo so mo ska to eya mo sabia se woto eya mo sabia so di ya mo nsaya de because we here dey be na here dey Baba no so ahia de ayi wahia de Baba mbache yo bia na me niska ntino wo ska in person oba tun wa gina nchen mbache yo Papa marriage is a partnership ade aye nsani fa de na ebonkum de awade se ati awade ase fa kwase na bro Baba mbache na bia na niska bia na wahu mabona mane otimi abotre ba ahwa no so mfa mame na me use bia wakwa kontene e bia 20 cedi bi na wayi no de ache e bia na danfa na obi e bia ya ba asole me use ogwa fale wo bla me use sa de ni jam de mi wi won wa na so dem ogwa fa de na bofu so mama utimo tensa abanti mbache person bisa say no sa no eye na say enye amini ni de anya bet etwasa o ka kire ba ma amini ni nya o betim kra ya to sofu mi ani sofu me kunu me tiri mo ade wo so na na nkasa ma je me so amen de ba ta wati ase e bia ba ma ada ma yire o pesika saye o firifiri ni oma o ma bi tua ka huru e bia won so kwa huru no je me so amen na won tua ka sa kira we hu ni sinto na we hu ni sinto afa ware na ba ka de ba ta wati ase Baba che bia me firifiri ni oma bia so
Baba man na ntiri mu ɔde wɔ so. Yeah, no one or yes, say. Ntiri mu ɔyare. Ɔsi deliver no. Ɔsi deliver no, ɔsi twene ba. Akasa kyerɛ no. Jẹ́mi so amen. Ɔwɔ nyɛ mi so bi. Alaa no kwasi ɛna bi. Efiri sika ɛfɛm ba akɔ atintin kɔ ɛni no ɔwɛ. Kɔ ɛni no ɔwɛ. Akɔ no ɔwɛ. Asɔre a. Wɔn wɔ tiɛ kyerɛ wo. Kàn firi hɔ bra rɛ. Yɛyɛ program etu okɔ miamiafo. Bɛbɛ kɔfo wɔmɛ hɛ. Masa moto ayɛ dɛ. Amen. Bra. Wonim. Bra menka bi kyerɛw. Abrantie. Ɔba sɔre. Ɔne ne yiri nyinaa na aforo kra. Ɔbaa ne nyimo. Ɛna ɔba sɔre. Ko bɛsɔre nsa kakrakra. Alomo yɛnkɔ. Wedia. Bɛma na duru ha kai. Ɛna ɔbaa ne yɛkyerɛ. Twɛni agya ne mu sɛ akunhyia nam sɛ bɛma te sɛ na ɔbaa ne wɔyɛ ɔbɛkyerɛ ɔba ne mu sɛ nsa ne meka me ho teachings ɔno ɔnante ntɛmtɛm wo so wo ne wanyem no ɔsɔre a wonna gye me sɛ amen wo ne wanyem no ka bɛsɔ nu bɔkɔɔ ɔntimi nante wɔatwa ne agya wei moto wura akoa wei so sɛ akoa wei ɛmfa soase ne nhyɛ wo na mehwɛ w'anim ɔtwa ne agya ne yere amen asɛ baa na meka kuna woadeɛ mu kakrakra mmɔbie hu sɛ ɔbaa no so tuosi ne wɔ mu no wɔn sɛ ɛfa wo ho wote pɛn ɔbaa ne nyim ne ɔsi nneɔma no ate hɔ ɛkɔ adwuma ayɛ berɛ ɛsirɛ ma wareɛ no wobɛha agu o mfa sirɛ ma wareɛ ma ha you a Christian no fa sirɛ mu sɛm no to hɔ nsuri ɔbaa ne nyam gyeme so amen watena ne anu wɔsɛne abɛdura no ɛbɛwuram afei na ɔbaa no wɔbɔ nsuo no soro hɔ yɛ wɔsane basi a ɔno nso ne ade a mekɔtie teachings na mekyii ne gyina hɔ akɔsi so ɔbaa ne bae ɛnyɛ o wo ne ne nam a nyakotere ma no gyeme so amen ɛtɔ biribi a bibifoɔ moma yɛmfa borɔfo nneɔma bi kakra buroni ne yere ne nsa ne hyehyɛ no mɔtoam gyeme so amen wonyem ase maa no bi hɔ a ɔmo mpere wone na akɔ yɛ no ɔno te ha na aso te amen ma memfa last question amen praise the Lord so mpacho request ne sɛ bi a every Sunday mo bɛba asɔre mo nyinaa mo adresse ata mo aso mo bɛba asɔre mo bɛforo ka wo wife sɛ bi wura me pɛ sɛ me no da ti so mpacho no no ubegyae you answer what your software Jacka and go for him where are software you type go turn about and cash don't not I saw the time was good and cash God first second are your family third are your church God first second your family third church. Je me sens amen. Ha, we don't go to the cinema.
wura ntam wonim de aka no ntia wɔ sɛ ɛne ne nhyia wɔanne na nhyia na wotwi fa so kɔ na wɔhye ase a yɛbu di ma wɔna wone ne hyia a ɛte sɛ wokɔ asɔ na ayera ka banku no wadie wahwe ase wodi die hu ɔkɔ asɔre a wahwe ase na meyera bayɛ ne ho adeɛ mede ne hyia wie na me dan ma ne wura ba fo woro me ho na me hyɛ m'ataadeɛ ɛno ayɛ ahwe aseɛ ɛyɛ mprantwee gyeme so amen ɛno koraa na wɔsɛ ɔyɛ ne yie kɔso wafrɛ bank amen saa asɔrefo mo pa aware sɛ paa mepɛ sɛ next program mɛfrɛ mmaa kurofoɔ nyina ɛne mmaa no aso aware youth na mafrɛ mmarima no purposely for this program yɛbɛsɛ toro march December yi a gyeme so amen ehio ebi wɔ nom a bɔnsɛ kyɛ sɛ wɔyɛ yɛka sɛ spirit na sɛ wɔadrɛse ne tɛ ɔnom in the name of Jesus Awurade mesrɛ wo mekɔ ne kɔbɔ wɛ Awurade kɔfa nso kɔ minister in the name of Jesus na ne yera bɛbutu n'akyi ne wura gyae deɛ ɔkyerɛ no yɛwɔ sɛ amen ɛnkasa wobɛtumi sintibia woanyɛ sintibia toɔ ɔntoo sintibia wote ase a ɔntoo sintibia ɛna wonhwe ase gyae kabakaba no ne karatame gyae hello gyae no to a ne gya aworɔfo amen adeɛ nhyɛ no nso sa kɔnkyene mu deɛ sɛ wo kunu na ɛyɛ akɔnkyena boa no na wɔntimi nyɛ deɛ bɛn ɔbaa no na ɛyɛ akɔnkyena boa no na wɔntimi nyɛ ebio sɛ mo mu bi yare a ɛnka sɛ kyenkyena na mehiahia me ɔyare yɛsɛ mesuae meedie yadeɛ yɛme so amen ɛyɛ asɛm biam na bia deɛ ana ɔhyɛ da anwumena nkoa nso na yareɛ ne ba ɛne makoma hyehye me ɛbɛmiamia gyeme sɛ amen ɛna makoma de afansa to makoma hwɛ ɛsɛdeɛ ɛsi bɔ kimkimkim ɛna meti asɔ me ti m'ani nyinaa yɛ meyɛ ɔhoahoa ɛla amen ɛla because ebi esika no ma amen ɛsɛ aware ayɛ wode ɛmpratwe yɛ nkwasi asɛm o mpratwe ɛgyimi ɛyɛ nkura sesɛm obɛdi wo sika nyinaa ma ɔno nso ahwɛ n'adagya mu nyinaa wɔnwaa wo ade awerɛhoɔ ɛne sɛ wɔanyɛ baabi asi na bɛrima a wo ne n'atwe mpena bɛhyia wo wɔnim adagya wadrɛse nso wɔnim adagya wɔnim sɛ deɛ wosi tie nyinaa nti wodrɛse no a wadrɛse no nyina wɔ mu amen wotumi gyina ara na nkyɛne wɔnka no wɔkɔ ɛno ayɛ me girlfriend o wɔsɛ wogyaa deɛ ɔkyɛ sɛ wogyaa deɛ mɛsɛ ma wim deɛ yɛ na wɔbɛka ɛyi me deɛ afiri mu nyina wɔmmerɛ ɔwu ne saa no hyɛ nkwa gyeme sɛ amen ebi anu abɛɛ sɔfo na girlfriend asakra na ɔno nso abɛtena sɛ ɔdɛm hɔ na ahwɛ n'anim na ɔno nso hwɛ anim sɔfo wodi ase na wade ase a wogyina wɔn a wotwa ho no nyinaa sɛ mempira bi asa wɔde mu bɛma wait mo mama hwɛ wɔde mu wait deɛ ɔbɛka bi a wɔ mu
yɛ pɔn ano aba ɔsɔ ɛsɔ nyame nipa no nyame nipa baako pɛ onim deɛ ɔyɛ deɛ bɛn ɔka nyame nipa baako pɛ asa bó nso ɔhwɛ n'anim sɛ ɔsɛ nti wọn nso saa agorɔ wɔ ewu nyaa mmaa dɛ no agya ihu anum ani agye o ɔsɔ yɛ ama no mi o ebi so amen yo sɛ maa mi bɛ bɔ ewu sɛ so ewu sista wɔ ebi nua ba o sukuu mu pa ha no ha mi wɔ pirikyi ewia sɛ twɛtwɛ wọ́n ní mi sọ náà kọ́ kátìrà sọ fún mi sẹ́ náà wọ́n mi girlfriend wọ́n di gya mi fie ebi nso a wɔyɛ ɔbaa na ɔma mmarima do so nno so yɛdo so a na wabɛyɛ sɔfo maame na bi abɔ esi bi aba asɔre wɔn hu wɔn si ɛy nkoa mo sɔfo maame no no sɔfo maame ɛy yafa mi kɔ sɔfo ɔsɔ yesu nhyira so maame de yɛn nyinaa maame o woso wanya ɔkora no no ayɛ mu adwuma nyinaa ama wone baabi a awurade bɛpa gya wasie nti mmabaawa no mo nkora mo ho kakra gyeme so amen aware nnuane nyame nhyira mo amen pagya wo nsa sɔre gyina wo da so dabi wode yɛntra ase kora tra ase yɛakyɛ taa mo kɔ sɛ wotira ase mepɛ sɛ ɔbɔ mpae ka kyerɛ awurade sɛ awurade yesu hu me mmɔbɔ woyɛ bɛrima ka kyerɛ awurade sɛ awurade ma medɔ ɛnwie pɛyɛ woyɛ ɔbaa nso a ka kyerɛ awurade sɛ fɛ ahobrɛaseɛ honhom ɛwura na matumi ayɛ deɛ sɔ wɔ awurade nyankopɔn ani bɔ saa mpaeɛ ɛbɛ sɛ wobɔ bie ebinom ahunu saa deɛ wia ma ɔma ware agu ebinom ayɛ two masters ebi ayɛ captains atirimuɔden ne ania ansa deɛ nti bebree aware agu ɔmpaeɛ sɛ awurade sɛ firi no abura yi woyɛ ɔba awurade mfa ahobrɛaseɛ honhom nwura ɔma w'ani die na ɔma nso awurade mfa ne dɔ ɔdɔ mapa sɛdeɛ ɔdɔ n'asafo no awurade mfa wo yere ho dɔ nwura wo